Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eye agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anase ope abahima. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube fra kente papa bi a obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedida na wunu hu da. Betumi afre was 0265188889. 1978 men's boutique was say na nanuma fade dia aha ena obenya na moroso. Arafo mamma mu nyina kwa aba na memfamre Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo se abotre na ajeso mam se yesano no badwemba ekwan so sa me so hwe baabia megyina na se me wo ahafo mantam dua ya nkwanta emansirimu a eno ehye tano not abato empesua so eho ena megyen na sa de da bia ye kan se asante eyedom asante yoman no etre ebai ewa eso na asante edidia eba beduru hanmo eye Terchirehene nana okon ajiman boache abebi o doctor finhyanum nie obetena Terchirehene akonwa so se otumfo brempon na ohye fa ne chenchencha enye asemketo a enumuo no se nana ajiman prempe a asantema yensini fomwo wabrofo befa ne ko Seychelles odanachi eba eye Ghana mema ne asantemema finhya oha esa ehye Terchirehene Dr. Nana Okon Ajiman boache abebio ni finhye num na wodie nimu na no de agese menum ye no yetwepini mpanyimfo eni ntini yetwetwe romo mutimu bobbew na afeye bisa wo mu sentia finhye num yi Seychelles akwaniaba ene ne bano no aba behyem bie na afeye wo mo che afeye Terchirehene kuro na nkasa kura no abakwasam a wo ene sei edin no nkyeremu bi Terchirehene na jesa obanyansapo yenko a ena ye chichire ni sei na ne apanimdifo a wonum nim de omutim bobbew ne no masane no badwemba ekwaso ntine kopim se Dr. Nana Ajiman oboache abebio ebedi ni mfinhye num no obawie kura no ne de sansemfo wanyina mu nkyiremu e de abro nti kame ho na yenwuram sanse wo mankasa wo mu firi duduro mu a eye asona ade hye abusua sabia kroto asona ni ane ho otan kura no enne tiko e de se obi anim tie mo nwuram ye ne dodo abusua no enkodi nkomo na afi emu nkyemu obi ano ye mfamrem abusua for se de medical de atom anim no ye gina ahafo amantem dia ya nkwanta emensinim a ewota not abato empesua so a emprempre ye maame Frida prempe ono ye ono mra hye bedwani na kura ye gina mu yi eye Terchirehene se de medical de atom anim dada no sika krom eho ne ewi ye ba ya na Nyansapo ye duedue kurukuro krakra de mfidie ebepie mu anoma na ye Dr. Nana Okon Ajiman boache abebio ni mfinhye num a prempe the first abrofo befa ne ko Seychelles ade de ba Ghana mema santemema mfinhye wo ha esa aka ho neta ase ye di kan se Nyansapo de se de yesie di adwuma no ye ba wenum ye Nyansapo anananom akyekyere na wan ene obesane no badwemba kwan so na ye hu nkyiremu pa ewom yi eno ene manyo panyi bia ne timu bobbew na onim dia ye ne bedi nkomotiawa na afi wa kyerɛkyerɛ saa ensemfo a ye ntiase mu ntimprepre no yentumi katenten na yenko na kwa aban na afi yenwu ni nipa so a wo ye na yenhye enkomobo no ase papa wadaroma yemu akwa baba Nyansapo so ejoso abrawo na apomo te sei Nyankopon adom ne nananom adom ti bibia ye boko meni matiefo ye die yenimu hwan na ye ne bebo nkomo yi bafo awua kwaku dome otumfo brempon ne ofa nimpon eneme bafo kwaku awua dome otumfo brempon eye Dr. Okon Ajiman boache abebio ne wofa nimpon na eno abusua na ete se de yetwa fufuo na tonkwa mu we no enya de a emfumso bia wo ho opanyi ene na sabia koto wunnim niema fata Terchirehene kure yi ene mfinhye num ana na edie ene Seychelles enkomobo ni nyina migini se wunnim pa okay wadal ma yen hyase na yen famfri Terchirehene kuro na bakwasam te sei boye kakra ora medawase na wo so wa ma odin ankyerɛ mi o midin ene abusua pani owusu aduomi okay medawase bebre se de medical abo midin akyerɛ wo no wo hwɛ dwumadie ya
ya chichiri ni edi a eya atrapo miensa baako eye yeni ayewura opimso na dawroma ene ne modemo ene ne nimdeɛ sonko a ɔde yewura ɔko agyeman boache ede ne maaye no ɔtena so emfie numu ani ɛna yɛhyɛ ɛfa ɛwɔ kwan sonko a nananom ne Nyankopɔn adom no na watena so emfie numu a ɔhaw ne amane biara nyɛden ɛmaaye ɛno ɛyɛ baako afei deɛ toso mienu ɛyɛ yɛnana Kwame Akroma ɛyɛ opinso ɛyɛ otumfuo sɛ Prempeh the first ɛbra woni abrofo ɛde akankansi a mo pɛ sɛ mo betwia fa yenso nanso yewura amakwan na mo yɛ sɛ mo bɛkye ne de nakɔ Seychelles Island na mo bɛfa yɛnana Kwame Akroma ɛka ho bie ma wɔkɔyɛ ɔno nso ne ɔhena ahafmantan mu ahemfo ɔkɔyɛ ɔno ne ɔhena otimi baayɛ na wɔde nananom nankasa ɛde baayɛ a ɛkyerɛ sɛ nanano ɛkɔy na wɔbaayɛ na ɔmo hyɛ akwantuo no ase 1896 yɛbɛba hɔ yɛbɛba Seychelles nkɔmɔ no na sɛ deɛ fame hyɛ Terchire abakwasɛm nase ɛno nti dwumadie no ɛyɛ miensa maka mienu eti bia ɛka ho ɛyɛ miensa ɛne sɛ ɛyɛ Terchire ya nananom afiri ɔfin so agye mpra ɛna ɔmutu bata na ɔmapie ahafman mu a edin no ɛnam eniema bi so a mɛkyerɛkyerɛ mu ɛma yɛ yenya kuro Terchire. Okay ɛhɔ ne hia yɛ paa no kuro Terchire mu firi he sɛ de wadi ka kyerɛ mu no ɛna mo beduru ha ne din Terchire do baayɛ no bɔyɛ nkɔmɔ ne nkɔ yo yura me da wase bebre yɛfiri ɔfin so agye mpra anase anyankaso na die ma ne baayɛ nyina ne sɛ yɛ nana ne yɛfrɛ no Osa ɛna ɔwo ɔba ne yɛfrɛ no Akuataa zameka Akuataa de na ɛte sɛ ɔmo na mienu na baako firi mu na ka baako ɛna Akuataa nso wo yɛ ɔkyere ɛna ɔsan wo konfo amoa sɛ wotie konfo amoa de a na sɛ obi nka ne dwumadi a wodie ɛnkyerɛw na ɔyɛ konfo a na ɔsom otumfoɔ Osetutu ababio ne bosom a yɛfrɛ no Boabai ɛna na ɔsom no ɛwɔ anyankaso na sɛdeɛ onua bɛma yɛfrɛ no ɔkyere no nso ne dwumadi a na odie nyinaa ne sɛ otwabe enu santi wɔhwɛ sɛdeɛ abrabɔ ne nneɛma asi kɔ no ne nneɛma mu ayɛ den ama no enti wɔyɛ no adwen sɛ ɔntena faako nyɛ ne nguaseɛ enti obetu pata enti wɔde n'ani bɔ mu ɛfa Terchirehene Kumase ɛkwan no so wɔnamua na obepie asuota no ho na obepie asuota ho no ho no na wokɔ n'akyi na ohu sɛ dabi ɛhɔ kasa no yɛ sonko nti wɔba n'akyi nti wɔbaayɛ no ɛna obetu kuro bi a yɛfrɛ no Tano so ɛna ɔyɛ sɛ ɔbɛtena hɔ esan sɛ wɔkasa no ne ne kasa no na ɛsɛ ɛyɛ asante kasa nti wɔtena hɔ eti ne dwumadie no na ɔde kɔto Tano so hene anim sɛ me de me dwumadie nyinaa ne sɛ metwa abɛ ɛna ɔso me de no kwasɛm nie ɛyɛ kwatwema hene ɛna man baabi yɛ de ɛtenaeɛ ɛno nti mentimi nkyerɛw sɛ kɔha ana kɔha nti medi wanim amya kwatwema hene hɔ ai nei yɛfrɛ susanso nti wɔde ne kɔe wɔde ne kɔduru ya pɛ na ɔso me de hye no san sɛ ɔpenso de hye no de a me so me de hye no nti wɔkyerɛ ne baabi mani twabe no na wɔtwabe na ne kɔ nanim no ohun sɛ ɛhɔ amenasa ɔsan de kɔto na nanim mo kyerɛ no bia foforɔ ɛma no kotwae na wei na dakro ɔkɔ abetwa baayɛ a na ne nua baa yɛfrɛ no konform wa no waba abɛtoa no ɛwɔ Tano so ɛna obusan sɛ na me nua baa ɛde asɛm wɔso asɛm ni die etia bosoma me som no Boabai wɔkumi manyina nti anya de sɛ masum ne bio ɛna madwane abɛtoa wo wɔsɛ a wabade a magyew eti wagye no ne nete afei de dakro anɔpa bi ɛma ɛwɔ Tano so ɛsɔre sɛ ɔmo kɔ nsuo Tano mu akɔsa nsuo a ɔmo kɔyɛ a na adeɛ bi si yawam anwuna fitaa kata so na esi nsuo n'ani ɛma no yɛ sɛ ɔmo kɔ nsuo no mu a na adeɛ no kɔ n'akyi ɔmo sa ɔmo akyi a na adeɛ no sa n'akyi eti na ɔmo nte aseɛ eti ɔmo kɔ bɔ
Asafohene amane se nana de ehu de yente ase enu ti sisa wo ba nana frɛ nkonyayifo ne akonfo wo area ho nyina mo be kom ye omo ye ade na ama afedi omo ti ya ne se ade ne bohwema se mihia konfo amoa enu ti omo isi na wan ne konfo amoa ehwa na suman ka konfo amoa otifie ene odi mirika ene obowura nsuo nu ofiri nsuo nu ba ye no na akom ho niema nyina ye den ekura na odi pie ye na fe omudi mpintin ene mena edi akire ene omudi kwa ahemfie omukodura ahemfie ene omubusa anse na ebane sen ene wo ka se ko bosumi eye me bosuma na me kom no wo agyempra anyankaso na edi minya okumi manyina ba kopa ka ye na me di na dwane ba ha ene wato ame enti nya de se me kom bosum ni bio enti wo ka saa no na bosum no ebo hwema de kire ne se min kumu mabio nemom mema wachichiri kuro baako akan kuro to miensa eye abosom namfo enkuro eho eye konfo amoa asem na wo kan ko bosom no asem na me kan ka de ate konfo amoa no okay bosom no na de hwema e ka kire konfo amoa se min kumu babio nemom me se ubo se mema wachichiri kuro baako akan enkuro to miensa eye otumfo abosum kuro na abaye atafo akuroto 9 okay eti wo kan sa no hwana konton kuro wi abeto ahemfie ho de ni konton kuro wi eye atese nyankonton wa okay abeto awia okay ebetwa awia ho hia okay ene ye friend konton kuro wi enu ti abeto ahemfie ho ena omututuo ade hwemu de kire se aye ampam aye mra se onku ni babio enu nti wojetu atum ene no asom no na we na omoti kromfimfiri de bia na dede ni manfo ko na efiofo nya twabre efiofo nya twabre abusia nyansapo ana wasoguso na waniguso a wo hwe a wutie enkomo ne ye de bomode na subscribe share na like na fo adwenche so foto ase ma adoma no sa onye ya fansa ebo so se ne be ya etomu anu beteta kire a eno ewo ahafo mantamo bia nkwanta mansirimu tano not abato mpesu ya so no eno ene eguso a ye bo ho abakwasem e ma remfi se oye otumfo brempon obanyini to aso e enu nti onua be ma okiri hu se otiti fiofo enti ode kodan tanoso yine se omani baabi na afi omontena na omuni omudwuma sanse na bosom na abenye se wohia wo se wohia ebaw se wohia sikao adwumadie bia opese oye bia no obebo amana ye den ayeyie enuti okoye na okache nse medical ka che se me asase na mom kwatwoma hene ena dom me bie nti okobo kwatwoma hene amane ena kwatwoma hene ka kire ne se mesuso menime ho otumfuo kwakudua ena de odi kan ena de asase maame nti maame ko bona mane okobona mane no so o me bosom no nti maame baabi ntena enu nti o maye bia bia ye fro hwerepopo ena hwerepopo okay ena ode ho ma eja okire eni ni nua ba konfo amoa ema omo bebo omo sese ewo ho enu nti se obi frita no so tusanso se omo ko okire ho ana omo ko konfo amoa ho a na de o kan ne se me ko tano adamfo okire ho tano adamfo okire ho tano adamfo okire ho ana omo ye Terchirehene ene sanse na okire twa be na ode ko tanom ekoyi Appiah ade ko som tano bofo akwa eye otumfo esuo enu nti edi Terchirehene no efiri eno no na se okire na ne yonko pa ne tano enti no ene me kwata no adamfo okire ho me kwata no adamfo okire ho ena afede kasa woroso enti no aworoso ama be kan boma aye ne Terchirehene no enti edi Terchirehene eye tano adamfo okire sa ne di ne tie wonderful
Wonderful. Ekwe fa so ema ekuro no eba no. Abusia afi moti edin Terchire no ba bia fifiri ya ewura ya de ma asante eya asante no abakwasam no sade nananom sinwene ede to ho no mo na obisa wo munya abotre chechep eno na ma asante eye asante no na to so ma me to so kakra bi ede asi okay esanse na bosom bo bai eye otumfuo bosomti ebre bi du a omko German ko otumfuo frey emo de bosom ni di wonachi emo mo koy enkunimdie bai okay enti bra mo duru bechem na omo che eniema no nya ode ma Terchire ne se asase a mo be sra free mi ho na me saka ye no me dia mesra so ama mo kura mo fa na fe emu tumidie eya himadwa ene himadwa nso me dia ama mo enu nti sede ye nsaka ya asase ene ho nsise nyina eno no na se no Terchire nsase no ebe ye mo dia preko pa e German ko a bosom a mo frɛ ne sɛ bobai eboaye ebo asante achi dom ekoye no eno na ma afedi opem so hira so kra sɛ afedi asase no enye mo asere biem eye mo amodea ye de ema mo wonderful sɛ de nyina nim no kane ne de ye de ade ma asase kwotena so a enye odea kese ye nwa amamne ne amane ne agya de ama nanse amatete sɛ bia sie sɛ krofo bi sɛ wo mo je wo nsa ase de afiri baabi kese wa anya nwa amane ne amamne amfa ntudwa enei ka aye rata no ombetumi abasa ombaje wo ma de ba se de eye mo de complete member aye dua ya nkwanta aye your friend say yewra prempe agyeman the first Seychelles de na miamra no so afi aye dan na Dr. Nana Okon Agyeman boachi abebiu odi ni vision num na Seychelles de enim say yewra aye prempe the first ya asanto anum afi ejoso hima nyakoa ene asantenyi ni nuaba ene ne yire num binom ene nananum binom ene enim te ye de ba ya beka say ye de wo ko Seychelles a ebi antimi ama eba ne sei ena Terchire tano adamfo ochire kuro yi aba be hyem bi tirem yo ura me da wase bebre se de na me kire ensemu e de kire se bobai eye otufo bosom na namso mayen nya akwanya etise no esanse me sa bosom no wonti na ebredu se ye chi yewura se prempe ade na ko Seychelles Island na yenana anu odi akonya so sabre na efe no pora kroma anu efe no kwame akroma no woye na bin se ni wure kwa onso ontena ho na onhwe nhwe ha enfa ne bosom ne ntena fie eti wodi boni tidom ade ekoy na 1896 Fiaprehene hankono adio kono ensia okay ana ya chiri wo mu free eye kumase ne ade wo mu copy ekọ eye Cape Coast omu free Cape Coast ana omu call Sierra omu free Sierra ana omu ma omu so anu Seychelles Island omu koduru ho 1901 afi Appiah ahankono ene baako afi Appiah ahankono no wo ha na ya santo akon no ehya ase na ne baako beto so ana je sɛ omu koduru ho enu ti omu duru ho omu tena ho ema ye nana no eware ho ewoyi ema ne mani bikura ne efra bikwa kusuga ane de keka ko ema mo bai na omo tena ho enfie bebre na niema nyina ko na wieye na esese omo san omachi ediba enti omo free oman no mu eba bedru Ghana ha 1924 afi Appiah ahankono aduonu ennan mu okay yanko na nanumu a omo ne omo koye no emududu na efri mu ema ye nana pora kroma de nyame de ne nkwa eche no ema ne san bai na odi amane a esombo ade bre ahafo man nyina ema nananum bia ye nana dua ya nkwanta ekobi odi nankasa den ebai techimentia mukobi do brekum ekobi yewura eye pora kroma ana de on nankasa den ede baaye kire se wakọ na wasan aba enuti ana yewura efie wo hani anu osida bi se onyame aye adom nananum aye adom ama ye hene atimi akọ hwan nwimfu bebreba wo asantemanu na kuro Terchire atimi akọ na watimi aba ade nananum bi nan kasa abade a ene na mfie wo hani no ese ye de kan yewura efida efie numu a
ɔtena so adwai so na sɛ di saada no ɛde chairman san nyina sɛ Terchire nye ne na mo tete Terchire arafo mo nkomo ne da akoye yakenkan ye tietia to da de ma ne ye den no abakwasam ni eyi bi free mu na bi da baabi ya nhu onse ne ye ba Terchire ya ba be hu se sa Terchire ohin bi wo hanom a okọ Seychelles ekọ ni bi na okansem bi se wonu kopie e wo Seychelles Echire yansa na abrofo no tabiri wo mo se tabiri nwa e do makopiem e wo Seychelles supo no so na de yekoba ye ni ma menche ho kakra bi na yenko yenim asante ukuma pem beba no no abra abrofo no sesa mpanyimfo yie e do mo kopie mu no omo ni nka fo ma nko Seychelles eye supo no so obro mo kopie mu e wo Seychelles na eho no na setede na asante enante ekoho ekohwe ye nkrofo e wo no mo eno na abrofo se enkrofo wo mo ni ade na Seychelles ya de wo ma be pie from Ghana to Seychelles na still wo mo ba hedie ene ne wo se ye bibi fa eno na ma wo mo sa esesa ye mpanyimfo nyina e de wo mo test hye memo a wo mo de wo mo ekopie e wo Seychelles eye Super Island no so eto panyini kan ya ne ho no ejemu kakra wo ho no esa metiase a dia ya nkwanta brekum ene sa anyimfo ni nyina wo mo nyina ekọ sa Seychelles Super do so bi ena mo nana oka ho ono na otimi de wo no na nkasa nyina won de wo bae a no wo nkwam wo de ba be kire eno nti na nei mo de san finhia wo ha no e de ahye Dr. Okon Agema Appiah bebio ni finhia num ne enya sa abusu Nyansapo nya no ane san ne madwemba kwa so na ye de amami aka se udi Nyansapo a na udi asem e ba na mamre abakwasem afutusem atetesem ene eye de keke ho aha ana abenya no kotie ba bia na wo ha ho obi na simi mbisa mano pa me mbisa obe hampa yesi na na ni edi pa eni edi ne de hin bia nana Okon Agema Appiah bebio yo no kwasemi ye kan ni edi a ye o ma ho mienu yo obi o ha Okon tokahunu o kan kura na o ye dai na o no Okon na nso ye wura ye ne nam ne ne ekoi de na ni edi e wo se obekon ama ne man na ni adin se wonfa no etro ema nanim na ni adin se no kwankwan no obedi akire enu nti so ka no kura kire wa wo si o ohene no onye enu nti no kwankwan no edai o se wodi be edai wodi be adwuma enu nti o ka kire wo se saade o wi ye enye o se mi po na so menka wo ka wani wie no wo twa edai abata no ho esa ne die ne de ya kokko ba tan ne de ode bo ne ma ho ban a ompre ma akroma me chene enko afi yese mo bre pa ansa na nana Okon Agema Dr. Appiah bebio o benya akonye kemu asem ketuwa bi kire na yenko wo gwa ho kokko yo mo bre ye hwehwe mu aye no yese mo bre pa sika krono ase kakra ne enko cause ya tetetete wo ye panyini wa hedie binim se unim de ekoso bonu tofua kakra bi mai yo eno kwasam Terchire sika kuro ampa sanse na nanum kra no mutu nkono wa ha ate kire se wo mutu nkono ase kire se nkono kire se kana tete no no mutu fom tu amana ko fom yi agudie yi agudie free form e de ye japade e de form enu nti na ye wo grey mu bia bia na ye fro kwatwoman na saa dwumadie no ekoso ho pa nti wo mom dodo kokoo no ti sa wo ye niam bi e de kire se bi saa ho nya sa obi betom ai den agu na esa tetetete saa nkru na no mututu nya sika wo ko film no
na bi da so de da ho ma me no kasa yi yan kata so sa pepe enna ye konfuanochi onu suso ade dade poma bi be si buo bi mu ewo ye kura yi mu na omu yi kwan no ena omu yi buo no ye den efiri ho a kende kamekwa kwa kire o ba bi a buo no ye den esi na de na ma kwan ma omu ade wo nsa kan yani ba ye huso no na omu ye den omu ayi efiri ho sabre no na ohini ni hanti na aseburu da pan ti bra ye ni ba ye huso no na ebuo no ye hu ba bi a ye den afaaye ebuo kese pa nipa bese wo hakwent mi pega na uso buo no mu a dade anu mu a ewoso but what mean to free mu se wan fa ha ma ne niam bi am boso a enya de se obetinya den usom susu aye den ewoso enuti odi besi wo no ekire na ye busa mpanyifo no bi ana omu kire mu se o ma ya tia se sika kokko ye den ewo ha na bre bi bedu a boni kokko ebeba abetu sika kokko ye den ewo kure mu enuti we ya ekoso no enye ye adenwonwa ye sha ye konfuanochi ese ye ye no kuro ne kura ye ni se ente yo ti okuru yo krawe ni obrawe nguma so pun so otufo se tuti Dr. Rose for to Asante Mera ye bodia na ya mu so ohene piao batakari kese be su Seychelles Island fi sia wo he ni ade ye ni mbenya twaka wo yeah ye ginam sanse feku a efra na kwam yewra esom de biara asanteman yewra esom de biara segranti war yewra ekoi ene na trankonya ne dom ade koi na ye konsenkyerene ne de agire esanse na ye ofa no abetwa ene odi free enyankaso ade be pieta no so na yenya protect ni ntino ye koye de ensa asukyina ene de coach Sagranti war the chile say ye free ni ye bani sa pepe sanfuo ana frem ana ebi wo ho sanity sansu na yewura e free kumase na obesna kobrekum ayie no yesa di bi kosia no wotano etu wetimi katet asanteman abakosam abra obeti yi Terchirehene enti ye gina mu den eni enso eni mbe gina mu ho den obanyi me dase na odi ni biom yo ye frame bafo awu akwaku dome obrempon ne wo fanme bafo kwaku awu adome otumfo obrempon Dr. Nana Oko Agema Boache abebio ne wo fanimpon ena me nso me din di abusua pani owusu aduomia me nso me nua ene pramso hene Nana Jampontwia a me Nana ne Jampontwia ye ne kasanto se Jampontwia peso no yi otumfo obrempon abusua aha ena eye nkomobo ni nyina ye de mu sie na Hey!
Abdafo se wo hwe eye epunuti ya mpanyimfo a wo mo te anma amanyofo ene wo mo ka ho bebre oba eye tano not anma batom pesuo yi so na oba ahafo anma afo mantam hanom mansofo ewa ha saa enso na dia ya nkwanta emansini wono mansini krache panyini ono so ewa ha no bi ene amanyofo ni ntini edwuro afe new month obroni a wono na odi wono anim ene na adwumayefo wono nyina ewa ha ebinom eye akyerɛkyerɛfo ene ntini edwuro wono nyina ewo district council wono mo boa amenhye ekoso ewo teche dia ya nkwanta ene afomantema wono so ena wono eti priti hanoma wono de wono mu nyamo eba beta Dr. Okun Ajiman Wache Abebiu echi amani mfinhia num afi Seychelles akwaniamba mfinhia wo ha obubu musumi aye bewuramu yi kruwe ni aniwa wa asantema no a yote okrowi okrawe ne brawe nwoma so ebe sori ani ahye fane ahye ne yi a yiri se Terchirehene abakwasam a efa kuri hu ene wono na na wodi akotene ewo saa Seychelles yi mu nti no wo musu bedi mu akotene no eno ena ewura no medi wo mo nyama beta akire ebebo amana efefefe abusia enne de enti ani ntini adwotworo omanfo adehye abetwa ahia hanomo ene yewura Dr. Okun Ajiman Wache Abebiu a wodi mfinhia num sa Terchirehene na afeye wode ne nananom ede wo maka ho wo beche wo mko Seychelles de edi kaka edi hu nkomo edi akyeremu no nananom a abrofo befa wo mo ede wo mko Seychelles a de enim se yewura opemso otumfo ne yire ne manom ne wofanom afeye ye ofenso manhema nyakoa afeye adehye binom a wode wo mko ye nipa wode wo mfra santema no ede wo mko ye no na Terchirehene wono nso edehye eka ho a brekum na wono nso ka ho bia ya nkwanta na wono nso eka ho se de edikai ede atomonimu no na eno nenne Dr. Okun Ajiman ya sese wadru bia ya ye di dwumadie na obewuramu yi wakai se ni mfinhia num no oni wono nko ade obekai ne nananom a ono nko ane nipa otumi da nanie edi fi Seychelles ebaaye abredom kopie Seychelles na abrofo no se asantefo guso ba ho na afi wo mu yi wo mu fi Seychelles ede wo mu ko Seychelles supo no so ene ade no ono no otumi baaye a enkwamwo na wode nananom aka na nkasa ede eba bepieye eno ntise ye kase eye Seychelles Island supo no se de abrofo be kyeye ede ye koye amwa bakwasam ane asante abakwasam a ye ntimi nka abra Terchirehene nananom yebeyi won mo afri mu Dr. Nana Okun Ajiman Wache Abebiu wanya ababetas enne na fade na efe se de nya ni mu Terchirehene yanyu se eye sika kro etiana nya mwanwa se asantema nkasa so sika kro na fade no eye sika kokko ena edi ahemfre aba mo ne dem ketenkete ena afeye kojan so abia mu a na afan hu ye pa enye asempleto a wo hwe se wotena ase hwe ne na ase edi besi ne so a na se enne Dr. Nana Okun Ajiman Wache Abebiu wansi from kra a wamfa niema amfa antoto ani agro nana na aba betena se wi na fedie dwumadie no yidi se e be hya ase anesa na yakoye nim Peace FM at FM aka space where your Facebook okay ebi mo so fan Facebook live mu nyina madaru mebru ya da mase atia me da mase ancha kra ebe bie kwan ato ho na na watia me abesre nyame kase onyame a wote mununkum na wodi dwumadie ahye ne nsa madaru mebru anche yebe yesa kwanya no na ansana no yawo eye Reverend Father Appiah ewo ha Reverend Father Appiah Roma Kale sorry Terchirehene ono ne bebo mpaye ansana na no so aba mini ameda say na no watia me madaru mebru sabrei ananta se mo yire ana na musifu a wono mo na danso agei Abebiu na danso agei Abebiu na musifu ana sabebru omo adru hano same kasa mo obi anka bibi nchame mo kan che emi aba oka yeso me kasa na okọ na ye Facebook live no Terchirehene traditional authority
Facebook Live. Ubia, Ubehu to Media, Echo Swina. And Nayani, I had you watch me. At the Kwame, a one in Foku Kodrofo. I forgot so this year, men, Shako to Confie. You rap, Piasa and Tico to Cohe. Or 247 for Bio, the TV in the radio. Open so radio, men, Shia Palace. And I'm a woman. Abjafo ye nana pokua afrie a wotoso mienu wono ene Terchirehene wono ena nana ene ohwe nana afade na efepa oba panyini wono so ayi ne ti a wo be e ma remfi se oyo hema ensonso ye da oba panyini ene wo hema ntem wono de sebia groto niwra ene Dr. Okon Agyeman wache abepio a wo yo sebio tumfo brempo prekope enu nti wonye oba panyini oyo hema e wo Terchirehene nana hema ena wasi dwoma wono so e ba na neye ne ba mfinhia numu obeta nachi na wo mo ahyefa no kama sede ye hunu and na bobu sa me ketu ama me kase oba Nyansapo kuta Nyansapo Ohima papa binante bre. Ohima papa nante bre. Yo, sable santini biacho. Ayelo bia say nana okobo achia jema the second. Otu for brain Terchirehene. Aya ne classmates awo bia kwata senior high school. Kanena ye bia kwata secondary school to say 1992 nana aya ne classmates and adu aya omato sanjere pepe honorable Alexander edu omu akagina ka wo pepe nana nana sedua nana ye mo akwa ba ware ya manu apa aha ye mo akwa ba papa binia ya to so bra nana he ma e ba de sabre ye wo owura ajei agudanti environmental supervisor owura Alex Senior Project Control Analyst, Owura Robert Boabe, Environmental Officer, Ewa Bonmonyapo Samuel, Owari, and also Ewa Edin Kayemidi Amubo, Professor Yao Bosukusi, and also Ewa Bonmonyapo John, Dapa, Podo, and also Ewa Owura Rexford, Yabate Kessiano. And now put this on make it to a mamma say. Or do you bring a dumb down or said you catch a mother? But yet, not Terchirehene. For him, I'm teaching French from Reventant. What do you make Bravo? Wow, and they will do problem. Doctor, Okon Agyeman Boache Ababio. One on a little tear to Kumbo. I'm not a border not to cross. I'm not my son, Yakuma, Epitabia. One minute, Yamada.
ɔhene mma nso ɛba abɛkyia na biribiara nso ama so kama unity bank a akokɔ yɛ mama paaba anuanom bank a yɛ mama paaba nyame ɔhyira no papaapa ladies yɛ mama paaba nyame ɔnyɛ mo akɛse aha mmea meyere yɛ abaida wɔ ha na biribiara nso kɔ so wano ne papa ɔgɛse ne paapɛ abayɛ mo paaba nyame ɔhyira papaapa sɛ wɔyɛ de saa ɛde ama yɛn saa bɛ nana ama ofia aduru ha ɔba akɔhyia ne wura na biribiara nso akɔ so kama de ama yɛn owie ya na ɔhene yere ne ɔhene mma na ɔmo nso aba abɛkyia wɔn papa ɛde wɔn na afei yɛde deɛ wɔ hɔ no ɛde atoa so ɛde ama wo saa Nana Ekoko, the municipal director of education. Abusiafo ye mamu nyina kwa abane mfa momra samre se wo redwumadie no popo so ana ahyase santra ato a ebeyi eye de oti okuru bi okrawe ne obrawe ngma so pim so otumfo oseitutu panyine se sabia ko to twe ankodwa ne ngoma ko enne ne wo senka wono ane titia ne mpaboa so tia na wo de betai Terchirehene na okon ageman boache abebio echie na ne finhia num asa sagranti wo ana Seychelles de befa na prempe ko ya na wonom nana eka ho omo hyefen na nso no bibi nti wahin bibi asanka no ntini ama akomini obakumase a ya nana Asafohene achemfo ageman bonsu ono eneneye otu no osan ne se womra na omesi na nemu nana ena edom ato santena omode womani etie dwabo na se se ne be ya nana no medical transit dada se otumfo na eba kasa de mamre ne amane mu tie no omu nyina transit na ono na aba akire sa abepepe ne nne esi koso otumfo tubofo se onkosi na nemu dwumadie bia mu a se de esi gye no no eye no no ye se de sebia otumfo na eba bepepe etie nana Asafohene ageman bonsu ono eye akomuhene ewo kumase Asafohene nana ena mohu se wo unity a oba
to be a new. I am Vice Chancellor, School Communication, Professor. You will be something about my name. That's my head. That's my head. That's my head. Professor. Asafohene, nipa wonu so eyi ne ti a wo badwom sese eye aka kakra bi da bia se de nyansapo e kan no aka to na bo na Fiaprehene se de nyina ye nim sanhye egu akwamu na ba bia beduro no de emfa ho ne de befiri soro ba te bayira ahomam enya abo awie bibia ne wonu mo ebetimi asi akwa bi mu yewra obrempon Professor Obrempon Chem Amponsa yewra Professor Obrempon Chem Amponsa Ghana Telecom University or Vice Chancellor nanu ya ena ne bro mo no esoye na esu no nyuma penti o masa hyem kena nyame adma fefure bewura mu no obanim busumi na ehya ase ama ni mfia esade ama no wo twa echese wabo adwuma ohene baako a wasua de akọ anim akọje obimfumu okunyini abodi de ato no so eti Fiaprehene yeboni se otumfuo jata ono ena wayi ne tia ono so de nanim nyam eba beta yewra a wode Dr. Okon Ajeman boache abebi o beta na chine ntia yenya ne se ofrense ni nua prakope a wone ne kona ekra 19 na se ni nua di ni mfinhia aduonum wode ne nananom mfinhia wo ha ko Seychelles eba ya ka ho a na wo se ofita chetetia ne mpaboa so tia na oba na obeka no ho na o mu di dwumadi ne enu nti Obrempon Ochem Amponsa ono ena wayiniti Fiaprehene dachi maihine sante yere babo maihine mrashi wani monyam Obrempon Professor Watino Bre
Ebenezer Bakupe Odamusu Odamusronko Odansu wana fefomu Obechia onuani niya Nadia nyina Dia kotoko ile di Fiaprehene shadensa Alini Nyansapo appointment. Doctor. Ajimai boache ababio. Dia wode ketie tuoko mo the brother na so. Emma Mansandi okumadikati yele dabiji. Regional Minister, MC, Councillor of State, any my lord, any new one Tajima Mupani for Emachiana Namayera Regional Minister, Yenimse Wuni Bre, Wuni MC, any councillor and our Madam Rumebu, please. If we say Wuni Bre, Namaka say we are. Now regional minister and Swakasa. Ebeyen ten. The year Tima and so on. Sabra BA Ventures. Company BA Ventures. Almost all your B8 Ventures over there. Regional minister. I have a regional minister. The first minister in the history of Ghana. Now we are Honorable George Yaboate Sompangene, former MC Asunafo North, former DC Asunafo South, former Member of Parliament Asunafo South, Regional Minister, former Minister DAF, Regional Minister, one in the Fuho, now I'm killing a man. Regional Minister. Former half a man time to come. Regional Minister, former half a woman steer custom. Regional Minister, former woman steer to come. Regional Minister, was doing a man for Teddy, or woman cover. Yeah. Appiah, Honorable, Elder, Isaac, was time to drop special aid to the Vice President.
Fiaprehene, Brebro, Brebre, Opesa Ruko, or Tell the video so, how many process? Oh no, Nanakumani, or two pobre Pono, Nante Brebre, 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 or that's one of the Pomuno, or in
Yes, Bambo, yes, teaching a pa amawo. Yes, sir. Five Jumedia so, Nama Shira a Musuma. Like Jumedia in our query, ya. Young for a cedar, any the beerada. Way any said if Christ is so, or no, no, the Sugatias Namdi and so in it. One mirror any every year. Amen. Amen. The name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. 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 Say, Papa. Sabre, Yura, Osantene, Otufo, Tobio, Nana Musini, Achamfo, Asafohene, Ajamabosu, and Tutume Hassan Campo, Dia Obinibi, or Cham Tachia, or Chaco, Chaco, Fortaco, Chapim, Champim, or can't 350 Fenton from. Nachami. Yeah. Edikano. I said a PCA. Yeah. Asante Terchirehene. Nedia. Yeah. And come in your penny. A chamfor. Yeah. On in another confusion. Yeah. And if you're free. Yeah. Because me shall see na makeka. One pay no macofum. Yeah. And I can say my hima. Yeah. Na duan kwanta mahima na nanu munyina mahima fo mikufo a enne minti mo wa ha a mo bɔ mi chidom na nanu madehye mere ene mema die botaya ewum a enenti Yeshia wa hey. Any. Era MC. Regional Minister. Newmont Ejumako. Yeni aye mame. Emrenim for Obaya Santoa. Education Director. Mame. Munyina. Botaya anti ene yehie eni ye kasa na ye kan
na me hyase na me de aseda pa kese ma yewura MC yewura MC and the squatting why ade papa eno nti ene ne terchire me tia se Terchirehene make a say obia behu bom pompon ko na chi kakra na mentime ho ase e wo ha MC na obre edu ba bi no atete how na ekone so ba na nje na asem enso du ba bi a amanwofo no ya na omo hwe ne ma ade bi ho na yeye na mfa ho kra na bibinti ni account akoshim Your MC wabre munyina ya na momfa ase dama no sende Terchire yetumi ekasa ema ne ko echiri MC waya de pa yani ankasa ya de ira Honorable George waya de ya wachi waya de pa me ba kakrai nkita hodie ene ne yese efata yeye ema ne ba kwa animu waboa o kan no yi ho ya film obia de bi o kan ne dakro e de boaye ama ne yete ha ye kan fienum asemi waya de anye fienum ko asemi ye de ti asisi a ye de kasa yo eye nsemfu amiensa eno nti ne ye nyina ye twa ahia mu wo he na nanom akomfo nyina omwom na menua panyini me ne na nenam itu anamo aye kwa mananwe so say bra ye breye ye bae onim ni nyina emfie maako wo hani eno na ye nananom ye kamfu ai na ye say ene ye tenase ne ye kaipe ne ye bo ye ti kwa mpompon pe na ye nana po akroma a ye nyina na ye frɛ no kwame akroma kwasi broni beche ne de ne koye ma ne kote mpenten kwa ne ntrensie emfie maako wo ha eno nti ye na memfie no mu ibamu a na sese mehwe se me kai me nana na ma hye na nimonyam na ma hwe bra wa bre a wo konye e de toye e ma ye Santehene ne hye bia onim ne oye Santehene nti ina me wa ha minua mache bale entokwa wo wiase nyina ye kaye a ye koje nsase amache bare ka ho bi ene amache bale wona ti ye nchen hei eye ne ma bebre tete obi ka na tete obi kire eduru ba bi a ye nhwe ne nkanka ye nchi ne nkofa ne mfamra na ye ne aye ma ye nananom no mo hu ni aye ye di enti a ye ti hei be ba ye mede apomden esimani so se mehwe se mepaja mapomden a ewo krom ha me ba ye ne nkoyi na apomden sem no na eden enso ya boye homodin bi ene bia matiti me mawie mu a okwa me abansuru si ho a ye theater maternity ene ne ye ebeboa ma obi kwa awo so a ana bibi ha obi no obi tu a ne ho nkyere eno nti ene ye se safidu na yi ehia na ye ya na ye MC ye regional minister na nanom nyina de nkamfu ani ye hwe se ye beye amana ye na apomden no agina e wo ye potamu ha de nti ye de sa de esi ani so ene se na nanom nyina mo kanka mondi na mo hwe first no nye sa na netie se ni monto dwuma koyi oba ba ha omo betu sika kokoi wa hei empo enya utimpo anye na obiti adwuma mo no oye na se biagu se benya bibi to na hefa na ye de nefa ni nyina ne se nya yaresa bia BBC a ye betumi etumrika na ye behwe de ye na ye nyina ye nka se bibi nsi enso bibia etumi si eno nti eni a mi di bi mfinhie yi na me hwese mapomden ebepaja akosuri eno nti na meto me nsa afre na nanom ene aban mu panyimfo se omomra no meye moa no meso yasene no mompaja na niema ene bibia ye ya ebeye no enkosro na me aminim se me amade me ofa ase me nana video bo akon mu die minstro
Se twedi ampo nyankopon na nanom samanfo abosum ni asanta wa mo ta na chi na de ohwehwe no na eboa na se ye a menim se obetumi a ye apagya ama me nye se ye ka ne ya ne tenten bebre na nanom nyina abusia tie ni atoye ene dai dapon dai a ye ni ankasa ye nua echamfo boachi bonsu ohene akomuhene wabaye de enim se ye boko na na Fiaprehene so Terchirehene den na so odu jata dida yesi ye obi jata eye aboa a wi nipa jankoba ba jata we de onwi nipa oye nipa otumfo jata o heavy omunyina bebochi domi na na makomfo ayade papa abuziafo munyina momo musama na na makomfo papa ne wanso o mayade na na Fiaprehene ono de mia na menua no ono de na na Fiaprehene de menua no anopo awieo mene na ne tusene nti ono kra de ka me ka na kam de na sinche mi wi a ono po de bo aka se me be ka ho na wa ankasa unua panyi na ba ya da na se Fiaprehene ono de mene ne na wibom nti ono de mene no e de be da chamfo ase ono de onka ho mene ni wi a ye be da chamfo ase na mi ankasa mi nua ba akopa amadi na di free tete besi ne na futu na kwankyere na kanya ase menim se bibi nti ono awantumi ana ahemate ye na mfudwa abrabo mo he die eya ase da PCA ye de mo obi a twedi ampo nyankopon no onhia na ye mo se ye ni ankasa ya de nyina Ira George Boache ye nim se ebeye na ayiyi na ne dwumadi pa a oye aboa ema ne ema ekono eyi peye na me kae no ade na ka ba ko me ka sa ka ba ko no ni ba de kodie edan no ba ko ni nyansi nwie ye nyanfa so mofom enti ye kasai wo ka se bosome miensa enti ye be ade be chekura na bosome miensa na dura ona bo minim se be enti mehwe wanim se ebe abuziafo ye frɛ mo se momra ni nyina ye hwɛ ni kaso bom na asomdwe odo edenti ase mra me do bibia ase se maboa abeta akiri amano aye fefefe twedi apo nyankopon no onhyira bibia Terchirehene tumfo brimpon okon ajiman boache otosu mienu Fiaprehene nananom akomfo amo mbonkum no nifa so nananom ahimafo amo ha nyina amanhene aba madwumayefo municipal chief executive amo ha regional minister nyanti eso adwumanti also 29 oko edinchia free asante mayura otumfo o se tutu otoso mienu Asantehene enema
Terchirehene nyina titiriu ye onua ne brempon okun agyeman boachi otoso mienu ena o man shedden no man tirinkwa se odi nimfie num afihia dai nananom empaye no osrema no osre Nyankopon mpaye so ma no se obetena se edi ni nkwa meye n'edwuma pa ono atim otumfuo enim se Terchirehene betimi aye nti odi ha hye ne nsa no waye edi animonyam abre Terchire kuro ne biso aka santeman otumfuo se mamonte se onya mu da bia da brebia otamochi konkonwa so a bompaye esre ma santeman nyina a Terchire ka ho o rehim se bibia muhia bia se wa bai mu se wo no ankasa ni fie mo mana so tia mo bia o bia no ode beboa ama Terchirehene akonanim otumfuo ede nkia soronko ene mamo afi mi a me kasa mesi otumfuo anan ye me echamfo asafo boachi agyeman bonsu a me ya santeman akomuhene me ya Asafohene na me da akomfekuo ya santeman akomfekuo ano tekufekutire bede nkia soronko ene mamu nyina titiri miame nua kuma Terchire na okasa no oka titi asem kakra ye nananom sompa o mesuma sante e ba se broni English broni echi ye nia santeman ewura prempa odikan na nananom ono atena se adwundwan santeman ho chi won nyina de okon Seychelles kodi home fie por de nunan o Seychelles di kai di fie nan ekwa mu ansa no boduru ho o ka bo ma fie de onu nwotwe na broni be chi won ko ye na on ba fie busumi du ba ko ye we anim ye den fie wo ha na nan ma chi won na Terchire eman hene eka ho nti edi sa afihia da ya na se Terchire so efata se mo so mudi sa afihia da no me de ma ho a se Terchirehene ama ne wura mfie na kai ne nananom wa ama ne hunu ye ene sompa obesuma sante na ode no aka di trimpo a enti ene on nanom nyina ene adofo ode hie mu ode aka ho esre nyame se o ma na ho oden ma ni nyansa o ma ni nyini nche don timi ni Terchirehene anim nkodura wieye o kasa o kire se obaye eya apomdene na odi si na ni so na o hwe se nananom e baaye ehimfo e baaye aban ana musifo mbaaye nyina betimi abọ na chidom na wona boa no na nadwuma odi esi na ni so otimi aye ama enmonyam aba Terchire ye nka ne bebre de akomfo nananom akom ye woka ene se on de ene na eja abre bia haw bia ho timi de bafie na so ya ba ye nsore nkokwa yekuti ensem cedi pim enum 5,000 Ghana cedis so ya de boa nana okun agyeman boachi otoso mienu da dwuma odi esi na ni so no onfa mboa bibia wo akire obafie azu a ene bedi won kobo eda no ase edi enchia nso se meka ye no ema Terchirehene nyina nyame kam nyina mo eda mo ase Nana okun agyeman the second otumfo brempon nananom Council of State member municipal chief executive mienu a omo ha Nimont mpanimfo aban adwuma mu mpanimfo a mahia awiei mejira aban na mu
ene ahafo regional coordinating council anemu ema nana okwa ageman emra odi ni mfie enum emra obetra akonwe so igira sa kwe nyina anemu ema na mo esa amane hyede esa sre nyankopon enhira ema no ibafro akonwa se regional minister nana ye obi a meneno ahwibom wa ye obi a mihia afutu a ahemfo a etumefo no ba kono no edi se maye bibi ama so omanani a na aseda no ebi ko ema nana okon ageman tinana ye moamu nana abafro akonwan bibia di adanse ase waboa adane Terchirehene ani ni titiro emra eba se ewose nimont omadwuma no obhya ase no na kwansidie bebre ewom nana eye ahemfo no ba ko a omobuaye ye no omka ye tribo ho ema ne nimont adu babia aduri bibia so di adanse ase nimont ba eba ahafo no aboa asesa the economy of ahafo north na mesre nananom se moma ye nkoso na ye moa se de be ya bibia bewie peye baby aduru no akakakra bigiri se da ye nyina behunu ni mo ehonfaso no ayeda first gold ebeba amaye nyina ehuru se djubadie no adimu tinana koso na emo bia ubetimi di aboa na djubadie no awie peye no koso na ye ahafoman edawase omai so dawase se yafa bibiti se ahumasu ya nana Terchirehene Senior High School se nyawa ega school no ama school no ba no so wanya na jeje mu emra bia nana bafre bia no na obusa bibi ade aba Terchirehene Senior High School anase Terchirehene Basic School eti mepasa mejina regional coordinating council ane turn off municipal assembly anemu edana nase awo emre bia nkutahudi a ode edie enam nana intervention so say Terchirehene RC primary new dormitory block ede mamma awo Terchirehene Senior High School ana baby ankwara besua de 12 classroom block also ewo Terchirehene Senior High School seminsura akamaka sa national cake na de ba hafo no enam nana se de ositienti watwa kese e de aba Terchirehene a wo se nyina ye boye nsem ema no nana ye mo ema nanka ha koso na ko na je wo man se de odin etie no na asa na me de kasa baba wie no na me ya politician ide me ntimi ewie abraham nka bibi emfa politics ho titiro abato a ewe anim December 7th nananom every 2017 a nana dodan kwa ane ewuraba omia abai bai yehunu asubwie soronko ewo Ghana ha amebi aka ahafomai amebi so aka Terchirehene enoti mesre nananom ane abusuafo ahye ha se abato a yabatu yi obi ankasa nkyere ne mba abato yi enye ntokwa yewuraba omia da Roma ene elections no aye issue based die wadi so ade hunu ene wo se oka
enye atemdidie sese me mani so de enema na kwa ebienu yewura bamumia eka digitalization no yewura joma so se obama ya nkukwa nketwa ade buo nketwa eti sa ne mami enu de babuwa ene omma ene ukro ne wafa enye tokwa ene obi anya chinyi a ade ntokwa ebeba amabi aka oman ama asai yasumdwe sese Ghana sentokwa sia sese a ukobokina enye yie ukotogwa enye yie ukwa Africa so enye yie nebo ukasa wo tranknade a na kotopum yes onye ni pabiu enti ebesra mo mu bia nyina fa kroye na yafanto abai na meboa de abayiri bia no na nyina ade mpaibo atanachi na Ghana ayeyie na mo media ega mo ba madom dia ka mesra mo se mo to abana yewura bamua mo mamura mfi no me de ma se bebri na ha enene abakwasam besamiensa finhyenu mu akonya so Terchirehene abakwasam afe Seychelles abrofo ebefa asantefo binum no mu do omokoye yaka ne nyina abomu ne nne ye de fa ne e de aba awie no aye Nyansapo kasamfoni da bia meka yesese ya amamre ne abakwasam ya futuo ne atetesam dia aya men ha unkotie ne ni kwase otie twan kopim se Nyansapo beba yade mbesi wa ha ya ne kejebi da foforo no ebreba ebesa no mo ade ahia biem midi ade abusua pani onsu adumi ma munyina mo ene hwa wagya henewa
sabe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sabe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame